Ękoↄna fo ho efe na wonom ewo wede. Eno nti kuo nani ba owro ne ho na ba ma ampagya ene na afiri. Ękoana ni ba ya yawo na ba asasi so a wanwo no. Papa na de edi akire eden. Na nanom kuona fo ma wonom wo do, wonom wo ope na wonom eku wonom so ho de ma mema. Ękoana fo emanso wonom kunu eta fa wonom achi. Wonom mema so de wo hwe ma o. Ękoana fo mema. Winya bi wade na wasi cross. Wo be show papa. Ti wi na nanom asenfo a wonom tai kwotena ema so a ękoana fo mema so tai kwotena ma so. Na nanom ękoana fo wonom eye pesemin kuminya. Wonom san eye hunani masenkyene na nanom kuona fo mema nyame to wonom nsam a wonom ta aboa bontensofo esi fiefo. Odofo enenso biem yesan ahia empani ahia dwumadi so. Oheneyere Adwoa Aprebi ene medin. Meda sese bribia wo hwe bidwumadi. Yesua de. Enne yesan aba besua ade biem. Ye besua de ade afa na nanom ękoana fo eho. Ękoana abusua eye dan ene nya ękoana abusua. Basum ye odemwa. Twemi, me basisia. For Abotre Clinic aba ama yade nyinara ye sama ne ye. Sa wo ba Abotre Clinic ya enka wo yade doctor no ankasa be miamia wo nsa no ne wo na ya no na yade bia eha wo no wakane nyina a kyerɛw. Na mom ye onim se owo pressure, diabetes, akoma yade, sisi ya wo ya, wachiri kase no eye wo ya, stroke eha wo no. Wamra Abotre Clinic ye nam ensa no ene enaya no amiamia so be sam yade a wo haw bia eni akyiri. Abotre Clinic ye wo enkran tema ene kumase. Fred Doctor Ewo 024-790-4473 and now 024-916-4977. Abotre Clinic. Yanam ako pressure kwanso besaw yade. Abusua yakwaba ekwan a enam so emienya ękoana abusua enie wo ba basiriwa ye frɛ no abrewa doku a ena mmiri bi wona nananom ekofuo na wonom eduru afuo mu no ena wonom kohia wudini ewo kwan so etese wonom nya nuru afuo no mu enwie yo kwan so a enti wudini no hu abrewa doku ne nananom no se he mo ne hwan nenam ena wo se ye ne otwedi amponyankrompon nenam ena wudini ne se saa ti ye behwe ba bia twedi amponyankrompon no befiri be ba begemo na no si ya ena ekuo bema kesiye hwiri ye besi wudini no ene abrewa no emfimfi afei de aboako begina mfimfi ho na odane nani ede kire wudini no so wudini no de sa dimirika na kuo no ekuo bema no ono nso di na kire wo sano ena wudini edwane ye nti eba saa na se ohunu se wudini na okwa akiri paa no abrewa gira ho ne ho nyina adwane ena ekuo yi edane ne ho san ba ye ebeto abrewa no ene ne nananom ena wudi wonom achi ewo a wonom kakra ena abrewa no wa na nkofom ni biem ena wona ne mai ne nananom nyina da esan ekoye na wo muduru kotia ekuo no aboako hu se wonom aduru fie no osan na chi no otefa awirem na kyese wonom makoduru fie abrewa yi hu mu a atuo nti okoduru ye eno ane sa homkoko no ogu ahomkoko ekuo no a enti ne mane bia no wonom ofie no mo se na doku ya adai no se enne
enye eko a enka edi eyemi enti wote wona ne homo anyina adwane no waka ase wawie de wote omu a na wabie na no eko no a enti ebra na homo anyina ba afemo no ene wo bebo na mane se enne asem a akoto me ne me nananom mienu a yekɔ afuo mu yi enie na se nya Abua Kuo a enka ne edi eye me ne me nananom yi enti efiri ne da yi kɔ Abua Kuo emu obia enwebi ene nti maame no abasiriwa no wode eko no a aye na sem kan no ena afi wo no mo hyase se eko no afo nini ena kasa woro faso ebenya eko nafo enti nya wanwa se eko aye wo no ma kyene boa efiri se Abua Kuo ne ma wo no ma setim ye ya ene adore abepem sabri wo mra ne bi ene sen manso antu mase antu eko na brem obenfo amanu anyinyina kwa na doye nti wo ma aboa anoma eto ne nkosua egu ne memu eko simpia sare aboa ne din ene ne honam se wojira ho a pefe esremu sei okunta hunu jata onia mai sisira onia ben se wosono eni mamu a enka eko ene bopon wono mra ne bi ene no abusua na nanom ko na fo wono piesie eye eguafo jima aye boafo wo manu ene bonsra afiri yie a ofiri fomena bo ho mansa eye oguaman hene ena fe adehie bia eka ho ya wonim me pa chawo na nanom ko na fo hyiawo asa wono mo chiawo a gi wo mo so se ya dokuna anase ya de na nanom ko na fo wono mo nyeso eno no eko na fo su ene wono ban bi ene de he maka kire wo se na nanom ko na fo eko simpia sare na nanom etabo wono mra ne abodombo wa woda hwene mu eko na fo mema ena eto abakonhwene wono mo nsanifa eninti ya na ye frɛ wonom ahwene na enna nanom akona fo se ne nya ahwene eninti ne bo wonom saa emrane no abodombo wuo ya wonom eda ahwene mu ekona fo enchipa ene adanse fomna edi enti ne a ye benya edi adanse edan a ye di kan si wo Ghana ye si no wo adanse na nanom ekona fo ne si ye eninti wonom di kan si saa dan no yehu wo mo a yesi adansifo baabia na wonom tie no yesi adansifo wo mo nie adansifo enti adansifo ena kasa woro faso me benya adanse saa edan ye di kan na efie di kan yesi wo Ghana no adanse ena esi no eko na ni so ena esi ye eko na fo ho efe na wonom ewo wedie ye ka wedie na nya wedie na nanom ko na fo wedie fe ankasa wo kai se yesua na nanom asonafo no wonom ho ade ne meka kire wo se na nanom asonafo wo se yetikɔ etise wo bi anim meka kire wo se saa asam na eye empoa na nanom asonafo wo mu etwa eko na fo yesuai ewo na nanom asonafo mu se wonom ho efe wonom di wo mu hu ni wo mu pa hosiesie na kire se ade bia ma nipadua no eye fe no na nanom asonafo wo ni nyina da na esipai ena nanom akonafo nso wonom so ho efe na wo san wo wedie enti na asonafo ka se wo mu nko na wonom ho efe san wo wedie wonom san nima hosiesie enti wo mu hu ni se konafo te sa no na wo se ekra mpa yen yetikɔ ena ti se obi enim enti asonafo de sa asem no etwa na nanom ekonafo mpoa na ekonafo wedie de me pa kyew ene enti konani ba wo dware siesie ne ho na se wode na hwenni egu na sene na pa kyew wo bema na obema ansore wo woro ne ho na obema ampagya ene na afiri eya kyede a wodoma nkomade a kyena nanom konafo ene enti konani ba hia bema na o se me de me sore a me bema mpagya wo boa wonya nhia konani ba
Wɔto ahwene a wosi yu na wohwɛ ahwene sɛ gu wedie so ne gu to so a wosi ampa ko na ni ba nie woyɛ hwan wokɔ akudo nsuro ne ti bepagya maka kyerɛ sɛ ko na fo ma entai hia ba ma ne hunni hɔ esan de bikyerɛkyerɛ mu nti na wonim sɛ bonini enni ɛko na fo mu dabi ɛko na ni ba ya wo na ba asase so a wanwo no papa na de di akyire ɛden awo de odoma koma de kyɛ ko na fo ma wɔno mutime wankasa me pa atwa wate saa kasa tome wei amwo wisi ya wo maduasa gye abayen amwo wisi ye ko na ni ba maame wei ɛwɔ maako aduasa 30 wonim sɛ kane nso yadwuma ne ye na yekua ani nti nkwada aduasan wan ɛna wɔde wɔn mu gya no na wakɔ afuo mu ani nti na maame amwo wisi no wɔnkɔfuo wɔtifie no wɔhwɛ ne mma ɛba ne sɛ yi a wɔno mu a no wɔno mu tipɔtamu no de wawo ba akwa wo mienu no ɛne wɔkɔ sɛ maame amwo wisi ɛne mpacha me de me bayi mi gya na mapɛ bɔde ne banchi bi mabasisi a me de me bayi mi gya makɔma ba ɛne nti wɔno na wawo maduasa no no wɔsan gye nkrɔfo abayen anam amwo wisi na wo aduasa wo woyɛ ɛne nkrɔfo ma na wɔgye wo mu hwɛ wɔn mu fie enti ɛne nam so me ebenya crèche ana daycare ane enne daycare na se kyerɛ na ma kyerɛ wo no firi maami hwene madodo nti obi ekɔ ade ne de emienu miensa na ɔde na ba abegya no ɛno na nam so nso yɛ san nya asa akasa tome no amwo wisi a ɔwɔ maduasa agye abayen enti ɛkɔ na ni ba de yɛ mabonini ɛwɔ wɔnom abrabɔ mu na nanom kɔ na fo ma wɔnom wɔ dɔ wɔnom wɔ ɔpɛ na wɔnom eku wɔnom so ho ɛde ma mɛma nanso ɛmɛma ɛmfa wɔnom nyɛ hwee weinti ɛmɛma ne tai gyae na nanom kɔ na fo ma ɛno nso ka ho bi ɛma ɛkɔ na fo ma ɛyɛ wɔnom ntai ɛnwo ɛwɔ faako ɛna afei ɛkɔ na fo ɛma nso wɔnom kunu ɛtai fa wɔnom akyi ɛno ɛyɛ ade a ɛhadwene ɛwɔ nanom kɔ na fo ma nso ɛho nanso wonhwɛ ɛma yi ɛkɔ a wɔde mɛma fo wɔnom nya hwii wɔnom mɛma nso de wɔn hwɛ ma o ɛkɔ na fo mɛma wonya bi wade na wasi cross wɔbɛhwɛ papa wonim sɛ ɛkɔ na ni bɛ ma kwa wade sɛ de obesi adɔ ne yere asom na hohoa no sɛ ni nua ba nim na okobie na no ɛkɔ na wade ho asɛm ɛkɔ na ni bɛ mɛn wanhwɛ ɔbɛhwɛ ni nua ba no owia a watu akɔtena ne yere so ɛne nti woyi na nanom asemfoɔ a wɔnom tai kɔtena ɛma so a ɛkɔ na fo mɛma so tai kɔtena ma so ane ɔpɛ na wade dodo ɛne nti kɔ na fo mɛma de wɔnom awade entai egu na nanom ɛkɔ na fo wɔnom ɛyɛ pɛsɛmi nkominya wɔnom san ɛyɛ hunani masenkyene asɛm nankasa yɛ hunani maserekyerɛ ohunu a wɔnom akasa sere nanso wodane wo ho ano wɔnom asesa wagu hɔ no mo sente na nanom kɔ na fo yɛ hunani masenkyere fo titiriw ɛma no enie na nanom kɔ na fo mɛma nyame to wɔnom nsɛm a wɔnom taa boa bɔntensofo ɛsen fiefo sɛ awade ɛna wɔwɔ mu a saa kɔ na ni bɛma no wɔtaa hwɛ ne nkontagyenom ɛsen ɔno ankasa ne wɔfaase wonim sɛ tetenso deɛ na wɔfaase ho hia paa nanso kɔ na fo mɛma nte saa ɛne nti wobɛhu sɛ kɔ na ni bɛma kɔ abɔntene yɛ bonise yɛ sɔ ne soro nanso wɔba fam a ne nua no ma wɔnom mfa no nyɛ hwee ɛfiri sɛ nyame ato ne nsɛm yi wɔde boa abɔntene wɔde hwɛ ne nkontanom nanso no wɔfaase no wɔmfii wɔ mo enti wɔnom bɛfie a wɔnom nua ma no no ma ebra odane ne ho brechi ya na wɔn asesa na gu hɔ krukra ɛne wɔnom betwa na da pa ankasa wɔnom mfa ne nyɛ hwee ɛne nti wahunu wi wasere akyerew na nti wokɔ ya wɔsesa wagu hɔ a na akɔyɛ animunkyene ɛtikɔ wisa hunani masere kyerɛ no asekyerɛ ɛno no nanom akɔ na fo te saa pa nanom akɔ na fo taa ware bi ka wɔnom yerenom ho ɛna afei nso kɔ na fo denkyira ntɔkwa ya ye kokon kasie yi ema asante di nkunimu bo sei ekɔ na fo wɔnom amoa papa ɛne nti ɛma wɔnom ato sini kakra ɛwɔ aman hene edibere ho ɛne nti sɛ wonu sɛ ekɔ na fo ntai enni aman hene edibere pii a na se kyerɛ no
ebra na asante ye kode nkyira kon no wono mo ko wo mo ho na wo mo dwene se wo mo an wo mo de wo mo ho wo mo ate wo mo man wo mo ade wo mo ho eno ene ka ho bie ma eye opimso ya ne nti ehɔ no aman hene tumi titiriw dibre no wonom enya kese no abusua de me de bewie na nanom ko na fo de ene se älkoↄna fo ena wonom eye kuna wonom nan egu yawa mu na yawa esan butu wonom tiri älkoↄna ni ba a wo se wo ye kuna turodo kura french mo no sei no wo se wo ye no wontena se mfa ne nan ensisi fam ne nan egu yawa mu na ebi su butu neti so abusua enkura na nanom ko na fo edi so hene bi enie adanse brekum ogwai asakore mampa ka ho abenchem hene ono nso oye älkoↄna ni wiamoase hene mawre hene adumasa hene dua yankwanta kuna kokofu asaman hene adangomase hene pachi hene ena afei aguna akrofo nso hene ono nso oye älkoↄna ni abusia enkuro no de hina wonso wonim faka ho na ye nyina yensu yanko eha ena nananom älkoↄna fo eko sempia sare nana obodombo wa woda hwene mu abrewa doku nananom aha ene de wonom ho adesua no esie abusua edin ne sesan ye Oheneyere Adwoa Aprebi ene medin kosoa na hwe Aprebi waves medamu nyina se ema mommo ene tia etwina